Memwakwa baba mechande isu. No first time medeni Apostle Stephen Julius ba. And that's for young people the mashasi. I have the Ministry of God International Church. Na isi ane yesumu wo sunyane odomase. MB Primary School mo hona isi ashasi ya. Young people wa ya aduma yesumu. Na neno minu bedi nkumo kakra afa yɛda yɛ ho na adeɛ baako a mahu ne sɛ bebree naa no fam da yɛ sɛ ɛda yɛ kɛkɛ anaasɛ ɛnyɛ hwee because yɛaka asɛm bi ato hɔ sɛ deɛ ɔni so de kɔda yam yɛ nokorɛ sɛ nneɛma bi wɔ ha a wodwendwendwen ho a bi anadwo no sɛ da mu no wodwendwen ho a wotu na ɛtu no kɔda yam baa saa nneɛma no yɛ nneɛma a ɛnnɔɔso yɛdɔɔso yɛ de Onyankopɔn aka afa yɛn ho a ɔbɛ sɛ ɔyɛ ma yɛn na deɛ ɔbɔnsam so ɛyɛ sɛ de bia Nyankopɔn aka fa no de ɛmbam nti na mmiɛnsa first one a nneɛma bi a wadwen ho da mu no wotumi na kɔda yam ɛwɔ saa Nyankopɔn adwen afa ho nti ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɛno nso bɛhu da yam nti ɔbɔnemfoɔ nso adwen afa ho dɔm sɛ ɔpɛ sɛ ɔno nso ɔyɛ wobɛhu da yam but deɛ wɔn di so no kakra bi ketewa bi percentage wise mo sɛ bia bɛyɛ 10 or 15% bi but deɛ aka no ɛyɛ Onyankopɔn ne bɔnefoɔ no deɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛda yɛso yie na sɛ yɛhwɛ yɛda yɛso yie na yɛyɛ ho adeɛ a ɔha bebrebe a yɛfɛ mu ne adansama ne bi yɛfɛ mu na sɛ Nyankopɔn bɔhyɛ a wahyɛ ama yɛ no bebree naa no ɛbɛba mu na ɔbɔnefoɔ nso deɛ ɛbɛtumi asi ano kwan baasa yɛhu ne saa na yɛbu yɛn egu yɛda yɛ so sɛ da yɛ saa ebia na yɛbu Nyankopɔn so boɔ amfa so biara ni so na bebree a bihu anaasɛ meyɛ anaasɛ ebi ɔfra Nyankopɔn afrɛ me nyɛ obìnrin kata me sɛ Nyankopɔn na afrɛ me ɛtru daeɛsum a Nyankopɔn ɛfa so ɛna kasa kyerɛ me so many things daeɛsum na mehu asɔre a Nyankopɔn de ma atoa no yɛdin ɛda so koraa no Nyankopɔn ɛka kyerɛ mo daeɛsum nti daeɛ yɛ ade bi a sɛ wɔamfa ɔda yɛ serious ana bebree de bi a wobu Nyankopɔn so boɔ sɛ ada na ɔma ade bɔ no atoa sɛ bibi saa na yɛnkyɛw no Jesus a yɛdi n'akyi no ɔno a wɔyɛ Onyankopɔn a Kristofoɔ yɛgye di sɛ ɛfa no so akɔ Nyankopɔn nkyɛn no Nyankopɔn ɛfa daeɛsum no ɛna mpo oyi ne firi owuo mu ɛmpo Joseph a na Nyankopɔn ka kyerɛ no sɛ ɔmfa Mary sɛ ne yere abere a na Joseph ɛmfa ne ho nka ne nso no wanyinsɛn no Nyankopɔn fa daeɛso so no ka kyerɛ Joseph sɛ ɔmfa Mary sɛ de ne yere ɛne sɛ wokan Matthew chapter 1 verse 18 to 18 na Matthew chapter 1 verse 18 ɔse title no sɛ the birth of Jesus Christ. Now the birth of Jesus Christ took place in this way when his mother Mary had been betrothed to Joseph. Before they came together, she was found to be with child from the Holy Spirit. And her husband Joseph, being a just man and unwilling to put her to shame, resolved to divorce her quietly. But as he considered these things, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not fear to take Mary as your wife. Do that which is conceived in her is from the Holy Spirit. She will bear a son, and you call his name Jesus. And na Joseph, because na wɔmfa ne ho nka na wɔnyinsɛn no na ɔbɛ sɛ ɔyɛfa ne sɛ ne yere. But Nyankopɔn wɔfoɔ de apie daeɛso mu na kata sɛ ɔmfa ne sɛ ne yere na deɛ ɔnyem no yɛ de ɛyɛ ɔbɛrima a ɔno mfɛ Jesus a ɔno de wɔn a honhom na ada nyinsɛn no nti ɔmfa ne sɛ ne yere nyɛ nipa bi na nyinsɛn Mary ɔmfa ne sɛ ne yere. Jesus aboɔ koraa no Nyankopɔn de ɛfa daeɛso so na kata Joseph sɛ de ɔmfa Mary sɛ ne yere. Now abere a yɛwo Mary no na yɛwo Jesus no na Herod kum koraa because na wate sɛ yɛawo obi a ɔbɛyɛ ɔhene nti na ɔkum mmɔfra
ɛnum no nyankopɔn fa ne bɔfoɔ so no ka kyerɛ Joseph sɛ ɔmfa Jesus mfiri Egypt because Herod de ɛrehwɛ saa mmɔfra no akum. Sɛ wɔka Matthew chapter 2 verse 13 a ɔse title said the flight to Egypt. Now when they had departed, behold, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream and said, rise, take the child and his mother and flee to Egypt and remain there until I tell you, for Herod is about to search for the child to destroy him. An angel of the Lord appeared to Joseph in a dream and said, rise, take the child and his mother and flee to Egypt and remain there until I tell you, for Herod is about to search for the child to destroy him. Enti ɔfa da ɛso na ka kyerɛ Joseph sɛ wɔn de ɔmfa Jesus mfiri Israel na ɔmfa no nkɔ Egypt because Herod de ɛpɛ na de ɛko no. Na ɔsɛ awosa ahwɛ verse 2 hɔ na n'aba 19-20 na ɔsɛ abra Herod de ewuiɛ no ɔsɛ they returned to Nazareth. But when Herod died, behold, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt, saying, arise, take the child and his mother and go to the land of Israel, for those who saw the child's life are dead. And Nyankopɔn fa daeɛ so saa na mɛmi nso fa daeɛ so na kata Joseph wɔamfa ne vision so fa dɛ fa ne dream so sɛ deɛ ɔhwɛ Jesus akunu de wawu mu nsa afa akɔnam kɔ de ɛnkɔ Israel. And sɛ ɔhwɛ saa nneɛma ɔyɛ Nyankopɔn fa so ɛkwan Nyankopɔn fa so kata kyerɛ Joseph a Joseph obi a nkɔbu ndaeɛ n'ani gu ndaeɛ so sɛ o daeɛ kɛ nka Jesus sɛ dɛ ewi nka nyɛ sɛ me no wɔnya nkwa a ntumi nya de ɛkɔ asɔre nyɛ sɛ me no wɔnya nkwa a ɛnna me kora me kasa kyerɛ wo afa Onyankopɔn asɛm mu. Enti deɛ meka ko sɛ nyinaa sɛ daeɛ adeɛ bi a ɔsɛ ɔyɛ ogyidi ɔyɛ nipa a ɔte ase a ɛyɛ nipa nko adeɛ ɔsɛ ɔhwɛ daeɛ so yie. Kɔdaa de mfa obi aso daeɛ ayɛ na bi ka sɛ ɔmo so na de obi aso daeɛ. Ɛka daeɛ a daeɛ ne sɛ nipa wada na wada no na ɔkra no ayɛ de afiri mu. In fact efu bɛka sɛ obi ada no etumi sɛ ɔkra no afiri ne mu na wakɔdi dwuma bi na wasa abɛhyɛ ɔkra ne mu. ɛne sɛ nipa sɛ ɔkata w'ani akɔ akyire na sɛ ɔkra no afiri mu a deɛ ɔkɔhu dɔkɔɛ ne dɛ ɛhɔ no ɛna ɛdaeɛ no nti ne sɛ ɔkra ba back to the body a na onya nso ɔkesa na meso daeɛ na ɔkra ntumi aba back to the body deɛ ɛtum sɛ na ɔde ne wayɛ dead person nti obiara ɛso daeɛ so far as awoda nko ara de sɛ bia wo na deɛ na fine ba mehu nipa biara nso ɔkata sɛ afe no na ada nti nipa biara da nti nipa biara nso de ɛso daeɛ ba yɛtɛn sɛ na werɛ afi ɔbɔnefo na ma werɛ afi sɛ de bɛyɛ a daeɛ bɔne ba a ɔma ahu yɛ de ɛnsia no kwan anaasɛ Nyankopɔn de nneɛma pa bi ɛɛbrɛ wo a ɔma ahu ɛma ɔnyɛ saa nipa no ho adeɛ ma ɛma ne mbɛ. It's all about forgetfulness. Everybody dreams. Sanity. And you know, I was here share that so my buya nungo ya so. Can Japan the mind you see the America say there is a relation between wisdom and wealth. So when you munyan side and so with me anya sika so nya hode. Can Japan can say mo say osondaye na ohun se papa bi na bodwe egu na bodwe puha na bodwe afu nenem funtu afu na otwe na efata na ebi ta na ebi mu e na oka se wo hweye no wan hweye a scam dem ano ni ma so do babu amanfo na obi bebi na onwene ne hweye wan hweye scam magini na afro nsem ko se ni tip akope na otwe dae no otwe da ne to nti ada se no in fact araba ko ne say na no na ne dampa so ti saa da ne koso no na ne re ehun sa se ohome na obọ no say onya ne say ada ohome na nti na o ka sa da na a che ne re nti ne ye kwa de eya dance ni wo da ya wo so yem nti no enti na o twe da ne to nti aya na o ka che ne re say this year na wo say saa de because manfo bebre ba mo jiska o nipa ne kware mo say nipa bebre abefu no so jiska kan japo obi o trene sama nipa
enti no because say nipa bretin ba ebu nka no so ne ade no onipa na bu wana de bo funu kasa kasa ade enti no na Nyankopɔn de fa no bo so de be bo no so ohwie de oye no Nyankopɔn ni sika man say de be ya de obetuma aboa ne manfo and what threat to a wise man or threat to say de be ya ne remfi enti anytime bia na amanfo ba ne nche no mu sika no na so obo mu ne bia omo tete mu ha no so omo tete so omo dos no so na de no na wakai se adunya Nyankopɔn de be ka kire on hwe nsa sika we oje frun se sanete enti no se wo hwe oda yesu ya Nyankopɔn tuma de atuma juwa fro o ha bebrebe mu obetuma juwa fri de amane no ha mu obetumi de oda achen de akire sanete enti enhwe da serious enhwe da yi pa enhwe me mbu ya ne ngwe da David sanete na ne no no ka afa kasafa ta ebe miensa enna bi ho na yeso ani ahwede ya be both positive and negative da ye bo na pa me kafra first one is da ya wo so a we oba a bit mesiwa wo kwan first one obo bi wo boso da boso de bia na o menstruate obi kura motu so da ye no menstruate da ye no fina pi wani so no menstruate ampa so sa de etua so na se wa anya ho ade a me kam kiro ehye obo se so onwo ya be den so be wo menstruating in a dream highly demonic se onwo ya be den so be wo na se wa won so a na se opɛ ba ho so a be den so benya ba na empo so wa nhwe empo a oba na wote ase na po wetuma firi husa enti so wo yo ba na so na se o menstruate wo da ye mu a highly demonic no me kan bi kura de obi kwa de etimi pi eniso highly demonic on hwe wonya ba nso a on hwe aba na onya no wetumi ade afiri husa da ya meka wansa nto so bienu enso ye se o peba na le bia so na bia na wodi kosua in the sum no nipa a life nipa se da hunam kura no kosua timi nipa setimi afense akoto otimi wonya life frame na akọ frame ba no enti kosua nipa enti obi a peba na te bia so na se wota di kosua edi nso benya ba na ngopo bi madwon da so no meti ase the reason why ya kan mamu no na omogo bra na omma oba eni kosua ompa na si enkem omene and so that thing enti no wo so na bi na odi utadi kosua ebe den so pe eba wo hunam a ebe den so benya bi so sada na emfree wa ebe den so benya bonfo na yesa so odi kosua da yem oda say wanoa wache so for us eja kana se akana kwa de den so benya ba ewo na yem ewo hunam mu na se wo ba so a wanhwe oba betuma free mu se wanye ho ade a oba betuma free mu kosua ni dream anase bia kosua no kra abo kosua na jefrin sem na abo oba betuma free mu third one we a good dream also da na se udi kenka na se dwane bi ade aburaya anu ye sika na kupon asho ebi abo mpa ya office ka ho so nya hu sada na pe se yankopon sika be bro it is coming at bro it is a udi kenke na se dwane bi ade aburaya na say brompu na we are very powerful a financial dream anyakopon ka we say ompara bo no mate minister de ebro last one we try to na ma close no so also da na unu aba ana se bia yeso hu aba da ya so pa aye abe skada ya ni na ya abe wona wo so da ya hu abe no ye wona otin bi enwuma nkese obaga na avance bia despite musa no ene Dr. Koko tim sa san kofo no bi sa mebe fan ni pebe no hu abe unu abe na se bia hu abe wo abe hu ne ade a tinse se wo hyebre no sa na tie asa wo ye hu ade a nyankopon mo hye wa so bone de wetimi abe sa na tie
na da bɔne a mekan no deɛ ɛno no ɛwɔ sɛ dedi kan no sɛ wode ade ase sɛ wade wama hu ɔbɔnefo no timpɔn ade wɔyɛ afa adwene afa ho na wokyerɛ kɔm bɔ mpaeɛ fa ho seriously fa bɛyɛ some days bi 7 days bi to na bɔ mpaeɛ tie saa de no na wowie a kyerɛ kɔm kan so wotumi ta kyerɛ kɔm kan try to so wɛ fast wowie a sika kan de na bɔ afɔdeɛ wɔ so kasa gu so na fɛ sika no kɔ asɔ dɛm sɛ woanyɛ deɛ mekan a ɛbɛyɛ den sɛ ɔpɛ ba bɛnya ba mese deɛ di kan no sɛ ɔso dasa da bɔne deɛ di kan no sɛ ɛwɔ sɛ wokyerɛ kɔm wobɔ mpaeɛ seriously hɔ you can even tell any man of God bia so wodwene didi na wɔmmɔ mpaeɛ bom na ɛsɔ si di wɔ so sɛ Nyankopɔn de nsi saa de ne kwan na ɛba a ɔhwɛ no de mmra ɛcast across saa da bɔne amaka nyinaa daa pa no nso no woso da saa daa pa na sika da yɛ na meka sɛ wodi aburo no ade na di documenting from aburo no a deɛ kan sɛ ɛsɛ ɔka no otum ɛnka saa daa pa nkyerɛ obiara ne obiara Nyankopɔn ho obi bɛtumi sia no kwan ɛnka nkyerɛ obiara wi ada Nyankopɔn ase na wɔn nso abɔ mpaeɛ afa ho seriously na wɔpeke sika akra de asocid atwa ho ahyia sɛ Nyankopɔn tam ne duru Nyankopɔn de ɛmfa saa nkyɛn ne sika ne de mbrɛ na mehyɛ ɔbɔ sɛ wodi so a saa ne ma mɛka de Nyankopɔn no nyame da adi ɛwɔ setena abrabo saa na ɛteɛ kɔ so wa di m'akyi subscribe to the channel na subscribe na afei so like na share na notification bell ma nyɛ on sɛ bɛyɛ a post video bi si a wotumi anya ho abusua mayɛ mfa yɛ daagye enyansa data yɛ adwene bibia ɛde ɛnhwɛ teachings a bɛboa yɛ daakye yàrá bàkọ́ ehun YouTube ni sɛ YouTube bere naa no waste time on necessary things ne ma ɛnfa ne kɔso bi ɛmu ɛmbrɛ mu daakye ɔbɛtumi abie ato data na ɔde hwɛ nakedness na ɔde hwɛ sɛ nneɛma bi ɛnfa kɔm ɛnfa de sika ɛnfa sika na sɛ ɛnfa ne di bi ɛmbrɛ no na ɔde hwɛ ne adeɛ bɛboa ne nya aboa mu n'adwuma bi ohun no ɔnfa nyɛ na ɔde ne ma hu ɔyɛ saa odaakye na o block blessings ɛwɔ daakye o si odaakye kwan nti as a youth no invest so much in your life both physically and spiritually sɛ bɛyɛ nkɔbɔ do aboa na odaakye ayɛ fɛ sanity Nyankopɔn no mu a wɔnhyira sɛ wɔayɛ sa amen.